Ya mechia biara ene anɔpa yi a ɛyɛ nnɛ yɛ benada. Ɛnɛ bena yi onua ɛyɛ me nu mmienu ɛreba bɛkyɛ asɛm bi wɔ y'abrabɔ mu a ɛyɛ ahintasɛm kɛseɛ a ahinta me nu mmienu ɛwɔ Kɛsens a yɛbɛfrɛ ne nnɔme anaasɛ adeɛ a asie wo a nipa bi ntimi ho, the secret of spiritual. Hwɛ onua ɛyɛ sɛ nipa biara wote asase wei so a wonya wakyi bɔfoɔ woyɛ sɔfoɔ woyɛ deɛn o ɛyɛ sɛ wonya bi a ɔno so tim hwɛ onuoma mu ma wo. Meka na maka ne sɛn nipa bi ni wɔ hɔ a yɛhyɛ nnome mu ɛfiri family mu a ɛyɛ generation by wobɛka sɛ wowɔ adomakyɛreɛ ana wowɔ ngosra bi wɔ hɔ nti no wodeɛ nnome ɔntim o. Yɛka monka sɛ me Bernard na meka kyerɛ sɛ ma wani na hɔ odiifoɔ bi na ɔwɔ Israel manim na ɔwɔ ani ɔwɔ adom nanso ɔba bɛwu wɔ hiam ɔne kam ma ne yere ne ne mma na ɔmo di hia ɛne awerɛhoɔ. Mmerɛ a ɔwuwieɛ no ne yere kaa sɛ ɔrekɔbubu gya na atɔn na ɔde atɔ aduane adi. Onua saa odiifoɔ ne yere no ɔrekɔbubu gya no ɔnam sɛ nnome no ɛne haw no na ɔwɔ ɔmo so nti no a ɔmo ahunu a ɔmo de ne kunu de kɔ wuo no na kuma kɔbu tɔ nsuo mu ma Awurade kasa kyerɛ Isaiah na Isaiah kɔboa odiifoɔ ne yere no. That time no na bɛma ne de awu kɔ dadada. Nipa bebree ne yɛwɔ asase wei so a nyame de wɔyɛ adwuma a wonim sɛ wokita adomakyɛreɛ nanso na wowɔ nnome bi mu. There was time a ɛkɔ date ne mi ntimi wonim fie ne mi ho na yɛne sɔfo bi nim ɛbɔ mpaeɛ ofiri Miami kurom akontanim. Sɔfo a ɔyɛ odiifoɔ kɛseɛ o a ɔde ne nsa ka wa wonya ayaresa. Mmea ne meka saa asɛm wei yɛne no bɔ mpaeɛ saa tem sɔfo ya yɛfrɛ ne sɔfo yɛ wawua na yɛne ne bɔ mpaeɛ saa na saa odiifoɔ na meka no me ne yɛ wawua na ne yɛkɔhyia program nso na ɔhyɛ gauge mu ɔno a ɔgye obi no ɔno so yɛde na to gauge mu a onim nti nneɛma wɔ wiase asase wei yɛte so no nneɛma wɔ so. Nti sɛ woyɛ odiifoɔ ana woyɛ sɔfo a ɛyɛ sɛ wonya woyɛ nkɔ sɔfo ana wonya nipa de ɔno so obɛtumi aboa wo na ɔno so ahwɛ wo nneɛma mu. Ka obi at the time na wokɔ problem no ana bi a nyame frɛ wo no na saa Kɛsens ne wɔ wabusua mu na ahinta wo ba Awurade amie so ankyerɛ wo. Nti nneɛma bi a wobɛyɛ nyina bɛyɛ basaa ana saa deɛ no bɛba bɛyɛ problem. Hwɛ yɛmfa asɛm wei sample nkyerɛ ho adeɛ bi. Ɔsɔfo owusu bɛmpa ate sɛ ɔbɔ awareɛ ho mpaeɛ pa ama amanfoɔ ba onin sɛ awareɛ nnome ɛda n'abrabɔ so. Owusu bɛmpa ɔbɔ awareɛ ho mpaeɛ ɛma mmaa nya kunu a ɔmmaa nya awareɛ by awareɛ nnome ɔhyɛ saa gauge no mu. Bi ne deɛ yɛ sika ɛnnome ba sɛ woanya nyame nipa bi wammɛre no na Awurade abie ɔno so n'ani afa saa nneɛma ne ho a onua wobɛbrɛ wɔ asase wei so. Woyɛ odiifoɔ na woyere yɛ bayifoɔ a woba yɛ bayifoɔ a woanyere ho a wonhunu da. Mene meka kyerɛ wo ne da bie woyere yɛ bayifoɔ woba yɛ bayifoɔ a woanyere ho a wonhu ta obɛdi wo nya ama wode akɔwuo kɔsi sɛ woyanko odiifoɔ bɛne wo na Awurade bɛbie n'ani akyerɛ wo saa nipa no na ɔno ahunu nyansa kwane afa so akasa na ɔne baa no akasa. Mesoro mo aya mo mayɛ ho so sɛ yɛwɔ ngosra mo mayɛ ho sɛ yɛkita adom
Mom ye maye ho se ye huna ade nti ye de ye ntimi nya problem. Na saa nkrofo no kra na ye wo problem akese. Because anam ngosre kura wo nti no. Wo ye afri wo ho. Asase ya ye nanso yi emba bi wo de menya kunu bai na owo sika. Noma bebre ekoya brabom. Ana ahintae. Bi wo wa owo kunu on ni kunu bebo bra enye yie nso na ya ade ketekete bi na edi munya. Enti momyempe aya momyemmene awurade. Na ye hunu ha wa ye befa so. Na ye ngya ya hantan. Na ye mmene nnoma binum. Na nipa bia wo hia se wonya bia obebɔ mpaye ana obehwe wo noma mu ama wo wachi. Bra ye bebre ne bi wo eye nnome ne da ya busuam. Nanso na yenim. Awurade Nyankopɔn bɔ ye yankasa nipa ye wa asase so no. Ye hye nnome mu. Beginning no. Emra nipa bia ba wo to asase we so no. Omo be to nnome mu. Me ka kyerɛ so. Awurade di kan kɛse Adam. Awurade okɛse Adam on Eve. Nti before se uye nipa de wo hye nnome mu. Nti se odi kambom sampa ye ne kura je wo firi sa nnome na Awurade kɛsensinum ansa na wo ba wa busua nnome mu. Me no kasa me kyerɛ wade bebre. Se wo be ya so na watie ma na wa brɛ ho ase a how na wona no to betwa. Medina de Bernard Asante. Medina de Bernard Asante me se mekyerɛkyerɛ no ma bebre ama abrabɔ no akwa kosi yie. Awurade nka ho, Awurade nhyira wo ene anopa. Hwiama chi akwa ne adome mra wo so. E wa adom. Amen.